So wohwe osa ne ɔko a asante ɛkɔ hɛ ni nyinaa ɛko ni nyinaa ɛne sɛ asante ɛde nananom nsamanfo ɛne abosom yɛakan mamu ha anase asante mamu ha anase Ghana mamu ha de yɛnhunu odifo bi a odi anim ɛmɛkɔ osa ɛne ɔko nti yɛ anase asɔfo no ɛne asɔfomaamefo no ɔmo kasa ɔmo nya ahweyie pa yɛ na asafo no ɛka sɛ abosom no ɛyɛ aborosom ɛnyɛ no korɛ ne twi kasa no ɛna ɔmo ahu kasa worofa so no ɛyɛ ɛsombo enye aborosom anado Donyinahene bedi ade mfirinhia duonum yensa emma akonya ne mema akonya nyina ongusu nsa afensu onda Donyina krom hoda anado Donyinahene woni asafie ewo Donyina krom ho danko abrafo bretuo obedi ade no omfie baako no mode ma no otim wono Abusapanin apia kwate wotwadwan atu anado Donyinahene ade so nemom se o ate no ho anase oye no ho se oye Donyinahene a wosto yewura otumfo entam kese miensa Asantemaso TV, yeso mosompa. Asante nchichire no ode nokre ene odo enkabom pepepe ye ena pefe ye ena kronkron ye ena ode chichire asante na obi asante kofa ne demum no yamfa na anya akoa na yede ka asante aheman ho emi ebenya Ashanti Kingdom ena ebenya Ashanti Nation so wohwe osa ne ɔko a asante ɛkɔ hɛ ni nyinaa ɛko ni nyinaa ene se asante ede nananom nsamanfo ene abosom yɛakan mamu ha anase asante mamu ha anase Ghana mamu ha de yɛnhunu odifo bi a odi anim ɛmɛkɔ osa ene ɔko nti yɛ anase asɔfo no ene asɔfomaamefo no ɔmo kasa ɔmo nya ahweyie pa ɛna ɔmo hwɛ ɔmo kasa yɛfi sɛ nananom nsamanfo ene abosom ene yɛde kɔ osa ene ɔko ne yɛgye nsase ene yɛgyapade ede to hɔ a ene asɔfo na ba omunya ensase ene edisi edan asɔredan na wɔde som otwediampo nyankrompo na yɛn akanfo anasa asantefo ne ɛwɔ Mesopotamia no na yɛnim otwediampo nyankrompo nti yɛdua bibia ne yɛfrɛ sɛ nyamedua a na yɛde som otwediampo nti asante yɛnim nyame nti yɛpagya nsakora yɛde kyerɛ sɛ otwediampo kwame bɛsɛ yadom totobonsi otonsuo bɔrebɔrebɔ ade bɛgye nsa ansa na nanan bɛgu nsa Tiaya na asafo no eka sɛ abosom no ɛyɛ aborosom ɛnyɛ no korɛ ne twi kasa no ɛna ɔmo ahu kasa worofa so no ɛyɛ ɛsombo ɛnyɛ aborosom ɛsombo ɔno gye ensase ɛne agyapade ɛde to hɔ ɛma asanteman na ɛna kakra yi ɛna Donyina danko abrafo bretuo Abusapanin ɛyɛ apia waten na Ebra Corruption Combat International Executive Director Nana Kwadwo Amoa Ampem Okojabo a meye otumfo Seitu a odi kan ne ba owusu afriye na hotedin a wode frɛ no eye enkodwobri nana nimpon ene Nana Kwadwo Amoa Ampem Okojabo eye Donyina ne yefrɛ no sɛ obini eduase ɛhɔ na yedware enkonson group no ede kɔ osa ene okon de makrobia biremfi kɔtɔkɔ otekɔkɔ so otikrawi ene brawi enwoma so odi kan na Seitu odi kan na obiri konfa no chikoduru ho no oduru ho no se ekuro ketekete enipa bi anim ana kuro ketekete nipa anim na danko abrafo bretuo abusuafo a yewura otumfo Seitu odi kan ebo ma akonya ne mema akonya ede ma won won ka se ekuro yi de na hawo so obiri konfa no chi ekom edeme obiri konfa ka se kom de no ma no dokono ene nchenam ebra obiri konfa no chi didi wi se okọ bible mu a odifo bi adidi mi a ohye nkom enti bra odifo obiri konfa no chi didi wi no ana o se na kuro ye friend say o se ye friend no obini dia se aha ena ye dware enkonson group no okun aduro na ye de ko osa de ma yewura otumfo odikan ewo na obiri konfa no chi se adoye ene papa mo de ayi me free na kro edom bie ntimi nyina manim ene mo nko anim so da enti edom biera ntimi nyina manim ene edom ntimi nyina ene Donyina ene be kata obini edianso akonya no oboma danko abrafo brechiu abusua ema akonya no mema akonya ebra Nana Donyinahene obeto ana ewo Donyina ekrom ho Nana Donyinahene no onye danko abrafo brechiu oye bretu ni de na onye danko abrafo brechiu abusua obeto ana esompa wo musoye ena akonya toye no oba ahema ede akonya no eba no oni oba ahema ne baba awo a oba no akọ school awi a sese wo ye head mistress ewo Asante region ha na kire se ebra Nana Donyinahene
okojina otumfo anim na otumfo Seitu Nyamekɛse otoso mienu ebisa na Donyinahene se wodi ebe ne apia kwaten wo ye dankwa abrafo beretu abusia wo se oh menua no obisa apia kwaten se won so wodi ebe ne na Donyinahene wo se oh na Donyinahene de nyame mogya no na mo de minim fa no se woni menua ba eye oba ahema a wo ye Donyina oba ahema ne baba awo ama sabre oba no okosku awi a wo ye head mistress e wa Asante region ha na jese na Donyinahene di nsuo egina na fonum ekasa kire mi wura otumfo Seitu otikokɔ so otikrawi brawe enwoma so Nyamekɛse a otoso mienu enu akiri ebra Donyinahene ba bedi akonya no mentim ho ase bi bai ema otumfo ka kire na Donyinahene se otumfo Seitu otoso mienu oka kire na Donyinahene se kɔ ne kodi wo hene e wo Donyina ana ofra danko abrafo beretu abusuapani se wo nso kɔ ne kodi wo abusuapani ne mo Donyinahene wo kɔ no woni Abusapanin ko kamom na momfa mpuntuo ni nkoso ni yedie mre asanteman akanman ganaman bibiban ene ewiase afa na nyina na Donyinahene free otumfo anim kodu Donyina no na okose sankonya no mema konya na ode ko ginya ase eho na wote ene wodi ne hene wo mo sakobo yewura amane yewura ka tese ko fa akonya fa bra ye Donyina okofa akonya na odi osie na oyo etie yewura kasa ko fa akonya ba Donyina obedu Donyina ebema akonya no ongusu nsa ode ma ne chiame ene gusu nsa ono de edudapa oma ho fofie oma ho kwaside omegunsa ensamanfo ma akonya ne mema akonya nyina omobuada emfirinhia aduonu miensa se danko abrafo bretu oba ya wasakofa aseneni ene ode abaye na busuani ene wato danko abrafo bretu abusua enkrofo a otumfo Seitu Nyamekɛse otoso mienu ebo ma akonya ne mema akonya de ma ho no wayi o masinchen enkrofo ekobade ekodo bade no makoto snap no makoto odwan no mo de aba besom ema akonya me mamu emfato ho a eye bekwai abodom emfie nson abodom hene angu enkonya no so nsa ema nsamanfo ne abosom ebuadai yewura otumfo ekire abodom hene bonitim twade ema ne nkoko nkaka ekatim faako a abodom hene tetoye no ne tufoi ema na no foi wo woro ne mpabo akese na ode hwe na pampam etu na ade so ewa amamre ene amane kwa so na Donyinahene bedi ade mfirinhia duonu miensa emma akonya ne mema akonya nyina ongusu nsa afensu onda Donyina krum hoda na Donyinahene woni asafie ewo Donyina krum ho danko abrafo beretuo obedi ade no omfie baako no omde ma no otim na Donyinahene ombeto ana awo nti na omoba Donyina na omoba ye no owo oba baako ene owo bema baako bema no ne Donyinahene oba no nso ewo ho na chese na Donyinahene onye ade ase ene onye danko abrafo beretuo enti oba enso omo odwada ewo krum hoda onye nkunta enchiro bia weina abusuapani apia kwaten ese dabi bosompo betopo na eda ho na se enye motie aduosonson ne nyonko ne sasabonsam a wabu achacha elinti ofre emrantie enketesi atenten kokko de woso de otre de obai de no ho fa de ho nyefe oni abosom abu adam finisi aduonu miensa na enya asante amamre ne amane no wosa kofa asene ni dia baye abusuapani de wono abusuapani apia kwaten wotwadwan atu na Donyinahene ade so nemom se o ate no ho anase oye no ho se oye Donyinahene a wosto yewura otumfo entam kese miensa wode ire ne panyan ene wotwa adwan ene wofa odwan sere na wode ko nana Buabasa efie nana Buabasa se da bi asam na sondodo ne senti abusuapani brai obai no se abusuapani emesoma chiw dedua asam no ogene nwan nan wosere so oginya mienu sabrei enwa mienu no eye danko abrafo beretu akwa kotua asante mamre de ensese na Buabasa kra wotena se na Buabasa ene otumfo nkonso hene wo kan otumfo ntam kase hye emfiedu nkonso nka hye emfie nkono Buabasa ba ye ofa mamre ne amane ye kwa so ede kotu Buabasa ni Buabasa nso ka hye afi baako nti nkonso ne Buabasa wo kan yewura ntam kase hye emfirinhia edu se ye kan yewura ntam kase a amamre ne amane ye kwa so ye nsoja ye nidi yan home kura gisi ya yentam kese mu amamre ne amane e de akofoku a esese o mo de kobo yewura amane nanso na Donyinahene ene na Buabasa ekahye ukopachi no mawan so na Buabasa akantam kese enso ahye emfie enan ko mfie num echese ohwe niam na Buabasa ye no asebi na Buabasa ye ne nyina na som se ahenkwa ewo manhia himfie na onim amamre enima amane nanso oba niam a wo ye nyina ya de ebra asante no onyam ne asante enhira ne ensante enkoso enti misire mi wura wotumfo se na Buabasa
asɛm no wayɛ na adwen sɛ ɔbɛgye asɛm no aka ɔno no fie hɔ ne mo wɔma asɛm no ɛmma meduru yɛwura hɔ ɛfisɛ bɛduru yɛwura hɔ a yɛwura ɛdena no bɛto so mesiri me wura asɛntema wura bɛma kokodurufoɔ wona wokyere sasabonsam bɔ ne tirim twɛdeɛ ma ne nkoko nkaka ɛka ne tirim na wokyere dɔma akusi atwa ne ti wokyere ntim jakari ɛbɔ ne tirim twɛdeɛ ama ɔsoa ne man bɛbɔ no fa yi ase wona wokyere amankata atwa ne ti otumfoɔ Seitu wo bɛma Ghanafoɔ asanteman akanman abibiman wodi anim sɛ woyɛ nokwafoɔ firi tete ɔdoma nkoma bɔrebɔre bɔ adeɛ na wodi wudi nokorɛ ɛna ɔdoma nkoma woni na Seitu a wodi kan ɛna wasa aba ebiem ɔhene wada wo maburu Donyina bonyenyen Donyina anyinya Donyina ayɛ sɛ abɛkwan a yaya yamfa na mantuma abɛkwanya wada wo ma me wura baabi asɛm yaduri to nsa frɛ Buabasa no mfa asɛm mɛto anim na ade a ɛyɛ nana Buabasa ɛne nkonson edidi Donyinahene no a wadawuru maburu utu nkonso ade so no ade na Buabasa ye no miwura wona na kwadwa mo ampem okoje abo pantamprampra kese jamadu amfiti koti abe mbo afiafie mu ade nkonso yentima mfa mo kashiri shimi anhye tomi antom miwura masem a mepese me de tu wanim ni na kyese asem no ekoduru otumfo ho a because otumfo de mfie nso a abodom hene eka wangunsa enkonya so nsamfie nso mansamanfo ne abosom ebuadae no enya asante amamre ne amane asante de nsamanfo ne abosom ne kosa ene okun ti so amansamanfo abuada se bia buru se bia kronto asante amamre ne amane kwan so no ne anu bom sum sikadwa enye ye efise sikadwa de wode nokore ene wodo ene nkabom ene pepepeye ene pefeye na mfiriti aduonu miensa na Donyinahene enti wa wo hwe utim ma nananom samanfo ebuada na Buabasa wo twɛn de fa asɛm no kotu otumfo anim kurowura ye hwɛ wanim wa na anim sɛ yesu kyerɛ wa bibia bɛyɛ dase eburu dase kronto wona na kwadwo miwura wada maburu wada makronto kunji asanteman na asanteman hwe wanim Ghana ma hwe wanim abibi ma hwe wanim ewiase fo na nyina sɛ obi bodwa na wamfrɛ wa na ɛsɛ wasa kapoma na wanyam dase eburu dase kronto dase nyado miwura pia Asanteman so TV. Yes, so Mosompa.